Udie Munsamo, Ubenya, Aberabum Munsamo, Ubenya, Yamsung Munsam, Ubenya, and Ejie Munsam, Ubenya, and Yumpana Kakuma, Ubenya, Yamai Muamanyasam, Ubenya, 92.7 FM. Ubenya, Nina, Sompa TV, Tabana Papinisu, Sompa, dear, Emma Tefiapa. Yefidie mu ha premo no enya ato eyefisem kasebo premotobre ena awiabre yensen twerofo wo mu anya adaje fira no padamu tia hasu wo mu sem mum fifire na wo mu yanyansafo nti watase ne sebesepa ene koni mahaba semufo nso asone mu de aka te setakra onua edi aso nyina tie ena awiabre yede ebedan wo se sompa dumienu kasebo na ensem na esoyan ya yede ba no de di mu akotene bi ne se awofo ne ahwefo aka ne prenye premfa e de akira ban se de ese na efata na edi etichafo ana achechefo ebeboa ma adesuapa atimi atodwa wo man Ghana mu no adaworoma wonwomfa ma won na wonom de adesrede yeto ho no anso ho aban so akasa akire se wokuta akura na achechede wo de magana fo nyina akire se adaworoma wobia betimi de ne nsense ne bo no wakire adwuma wo a ekirekire ni na kire na de enti sebe na achechefo won ho behenha won benya de pa edi akira de na adesua pa betodwa no wono nso wosane hwene so se wobeye edi ama wonom bredi number 1 Sompa Community Development Gala no yade hyehyɛ so bosome ba akokoko wom ne di nkunim ene wonom ba beje bosha empenimfo de hyɛ wo mo na emu nsɛm a ebobɔ ba de esewaso ense woka kyerɛ wonom se nya aduro no wode bo die ntina wo mo kasa na hwan ne kan ye awie yede sommo se dumienu kase bo awrokacha sesi a manugusui no wonom apadwumadie bi ho ntama ewo tachiman a ehon nsɛm nso yede bre wo wonom ba bedom aboa ama wonom a eyekua na wokua nsa homa no nso obia ho atɔ no awie bre okɔ MCR ho a DJ Systematic na dama ena yenam Facebook ho ena YouTube a obanya yen ewo Sompa TV ewo YouTube na fe Sompa 90.7 wo Facebook akua boachewa birthday woman ma akua sempetia wono nso chinchima fidie ne funoma ena awie ajapia apamdada magegwa na mebebe nsem no amawo ede ahye owa ahene champon na nemu afi yenyebre na ensem no yentutu ne sre ne abasa emfamaw mifrase a mamemfa wo nhyase emfiri awofo a wo mani abede na wono kasade akira ban achese na no wono mu hunu se no kwasem ni ewom se yedi akuafo da ewia yedi adwumayefo nyina da na mom eduru wiase nyina tichafo da na ye ka checherefo ho nsem a ewo se wo mo nso esechire won se aduasa na na yesabi ohu se akutia checherefo esanse wo mo ma ene kokokogye ntete no wono mahunu de edi wo mo na ese wo mo teaching is ahodo akade ahodo a ebeboa ma adesua patimi atodwa wo man Ghana mu na yebenya da akya kandifo papa no achecherefo na wono mo pem ede akwa animu ne se hunti abanye de obetimi bia na wonfa nom enso wo mo asene na duba bia obete wo chiman fi PTA enom ne ade teacher motivation enu nyina di adanse echese sabio de nkayese etodwa no entime ntodwa na mekobi nso yenko no kwa aban wono ene pem a woto pampim na etimi gina ne se hunti wono anso na ngomasu ne nyina ahye ne nsa na dama womra chechefo nsra ba mu awofo bi ene de saa asemi eto Ghana ban enim Sompa. Yenina ye tie Sompa.
Oko Facebook no so na ahwe kyerɛkyerɛ ni a wogina blackboard anim na wɔkyerɛ de we so kura ahwe energy na wɔkyerɛ enkoda no kura ebinom energy ni wɔ mu sanse wɔ mu nya nom 5G enso wɔ mu ayɛ krado wɔ mu sua de ɛna hu sɛ teacher ba akon so wayɛ krado a wɔte hɔ na wɔde ne nsa si na no wɔhwɛ de ɛkɔsoɔ nom ne ɛho ade no na emu no Facebook hɔ wobɛhunu de yɛ pa kyerɛ ne sɛ de ɛho nsɛm tie na mmom awofoɔ no kan sɛ Jafo no bebre nkurase na omotitete bi kura benante bi kura de kuro twa nsu ansa na wakoba bia wo kira de ndi ne teacher fo no kan de ne wo mo ya adwen because wo akwala no na ni be bie se obekasa obeye teacher ni nyina gira teacher so ndi se abati na ni na wo hwe wo mo yi teacher fo obeye president obeye minister obeye the teacher how is the teacher for market your form sir I was a cost president ayo we minister we ho cross teacher ni aka tu akra cost so am break too much o say ban ye no we mu bibi mo mo me ni teacher fo no e be ya adwene kire se mmofra no wo mo ho ahomete e na wo so a wo ye batan wo fie wo ne eyama ne enye no wonim na ne eye soso wonim enti sanka ka me nko mo ma me ne achichafo no ya adwen sanka aban betimi ayede aye omo samoa no answer na minister crowd this of teacher ni nsem na ye kura se bi o ko de o bakra ko school mu ho na ko hwe modern boy teachers ne mo bo adwuma school mu ho no ma na kura ni ye ni bi mo ye for so akura se nkete apart from amwa yi kura mpo no ye be for so se be pe bibia ma mo na mo dey support o ma yi o hwe bebi o ma sitina mu kura na se bi na adwuma na onu nu ho kura se o ye teacher ni o hwe teacher bi ho be ko pension na hu no kura mpo na se bi no this say ya ye nam street is kura na se bi ne asa pe bibia mati as teacher o na mfa so be na a teacher for no bebre nkurase na omotetete bi kura benante bi kura de kuro twa nsu ansa na wakoba bia wo kira de ndi ne teacher for no kan de ne wo mo ya adwen because wo akwala no na ni be bie se obekasa obeye bia teacher ni nyina gida teacher so ndi se abati na ni na wo hwe wo mo yi teacher for obeye president obeye minister obeye the teacher how is the teacher for market your form sir I was a cost president ayo we minister we ho cross teacher ni aka tu akra cost so am break too much o say ban ye no we mu bibi mo me ni teacher for no e be ya adwene kire se mmofra no wo mo ho ahomete e na wo so a wo ye batan wo fie wo ne eyama ne enye no wonim na ne eye soso wonim enti sanka ka me nko mo ma me ne achichafo no ya adwen sanka aban betimi ayede aye omo samoa no answer na minister crowd this of teacher ni nsem na ye kura se bi o ko de o bakra ko school mu ho na ko hwe modern boy teachers ne mo bo adwuma school mu ho no ma na kura ni ye ni bi mo ye for so akura se nkete apart from amwa yi kura mpo no ye be for so se be pe bibia ma mo ene a woti ye awofo bi a wono mahunu de achechefo eyo all professionals can boast but the teacher taught them all enti es gracia sanka achechefo gibia nke se wo mo pa fata won isanse wo madawroma na de hu se wasua de wo man mu bia wotumi ye de wo yo na ewie no anso ho Ghana mampani His Excellency Wachiman PFC be mabuada adopreman na danko akufo ado enso kasa ene wo chese sade akyerɛkyerɛfo wɔn atia so man yiti edi asisuo no wɔda kura na wɔn ho sembesi ne tirimu a wɔda enna na nani so ade hunu nyina ne te wɔbɛdom aboa na ade kyerɛpa nso betimi atodwa na akyerɛkyerɛfo ho bɛhenhan wɔ mo na eduba bi a ebinom nantia kɔ amanfoforo so sɛ wɔkɔpa habambe de atie no ɛto betwa kura ebi nso kura akɔ so wɔkɔ akɔgye ntete ɛno sɛ hunti ena enche bia wode one teacher one laptop eba ye se obi abenya laptop bi emfa ho ne se wo kurokuma mu anasa akesiem obetimi ye hwehwemu research ahodo nom atimi ayo no wonya ne yeso ye na enomu a wokekan we nyina no wosan so de tudwa bio e kire se wobema achechefo ho ahenhan wo mo pa e wa asetenam na se pa ye ho a se bio ye hu ye sirem na enkomo yi kɔ no ebinom kura de twe a ene na machire ebi nso kura ka apo nya de betumi atodwa na adan wunim wu a wonhwɛ na wɔnom a ahya ase amane a wo mu hunu allowance kura research de ansa na ebeba gye sɛ wo mo kɔ strike ansa na aban kan we a na mo agye adi
korokoro da John sabi wode pe emma ewa abato eda na we hu no se enwoma esa sabi nkani wura no enese achechefo na ewo mu a na betimi ehunu na wonu mahu ne mampani baye waye ewa achechefo wo mafam enti a woka bi a wo mbagi atom na meyenkwa ahoma no so ne ye ne yewura Owusu Victor eno eba na ate wo mdwumadi mu a emmabunu no nyina won eda wo ma no wo youth coordinator wono akure yi anso eba asofo mu nso a General Local Council of Churches no wo General Secretary ene no wono akure ya asemasi wonu yantem na sabio mu atwetwe sere ne abasa obi aka bi enye yie ekoduru wo monimpe na atodin ADR Alternative Dispute Resolution eno nso papai wodi mu ntintima pa wo ahoma no so yenko busa ne se de mampani aka ni o na wo mu so mo sen yewro Owusu Victor wo so 40 yanka awiei Sompa du mienu kase bosu ni o ma hai na wadama achachefo tese nate mwakachi ye boko de yango kwadum yahoye ibia ekoso teacher for nyamiada Roma ya eko vacation ya sayamba na ochuwe enye na ochuwe dikai ya ko school ibia ekoso kama nyaminshira mo papa na nsen sa akwa ma mububu ne toto na otwe mienu etoda na nsa no akwa asan aba ya na ye nya pa si ye matachefo nhome na ni nyina nkamfu ano mampani de atodwa se eba mobambo eba se ebeye ne ebehye moden na eno achi masetenam ne mu yiedie ede na koma so pa na no enye ne edikan ne wahya ase ayo obi kura amoamudi adanse na sanseme wokan ye no etwetwe Ghana fo aso na yebusa se de osika no mu na achachefo mu so musen apa me ati nyamisha uwo mampanyini na okase odwen achachefo ho na osan promise so beboa na achachefo dimadi ni wonyama akuyi amawa na ese efo na baso adwempa obi enwe wo ho a onya sa adwene mauti edo mampanyina se wakabi nanso so yetaka se woni ngua era afi aye 2020 13th November ena aban any regional vice president and him at the top daye one teacher one laptop aban lanche ni say e aban ono ena to laptop amai teacher for body so ye kan November 13th for things na aka make a crab ni e beto aba okay ema ye body so at the man emra in fact 13 November and aban any Minister of Education and a teacher union for Edward say we and I want you or making sure that our laptop on the bottom. Actually, you know, now laptop on a even say the pie boy and some buying a course who it is more than 2 teacher need a bit 30%. Now I buying so a bit 70%. Yeni kura pass no na buying 80 and 30% no was saying active manabo so 44 seats. Yes, teacher phone na buying their laptop for mono 280,000 laptop or the teachers. It means the teacher need be 30% ya will be 465 seats. Okay. For the laptop. I buy be 1,065. Up to now me no can say. Yeah, the laptop no teacher for when your laptop need only teachers ena SS teachers no nya laptop ni bi hey what you think ya tino mpo ya tempo atina mo na bro so nse so beti yen 465 no o ye e ma na bro so ma ye tie 590 ndi abai e kan ge ni se ko beti mi aboa so up to now yeah you can't promise somebody my no fin from my the anke beboa senka be akasa ye be tu nanso say ye be kase se obi ekase kohe ensua na wa se that na no ka se kokko fi jana je no ye o ini na hu na amasa ne mari nyina ma ba min ka sa ban yi be fa aban bi wit say professional development allowance e bai in fact teacher for any ye body so fa no ko he collective agreement na o he section
professor teacher na say ban man 1,200. Teacher ni a oye professional pa je say oye people teacher na so also get 800 Ghana cedis a year. In fact, anke say ba sika no ba ye no na teacher for be nim say ba e ni na ma teacher for. Asije no first sika na bi ni ye ti e de lances mai. Aban be ti bi so de ye lances. No ti bi wi ha ni aka no so ya kase. Ye mra NTC workshop ani bi ni ye de ye. Na uko workshop ni wi a ban aka akojo nipo na mpanyimfo no mo de da ban djuma dia no say ministry of education no omo organize workshop na omo akọ no omo aka kushia no omo charge 70 cedis. No mo ko 70 cedis so wi omo so mama 2 points. For 2 points 70 cedis. Now, Mapa Jansa, Pansuna, and Caristiananka, Otia, Gravia, Fianca, Banya promise since 2009 says, will be a work class, Nebema will deprive school allowance. Up to now, 2009, in the field there. Abaya last 2 years, they have collective agreement with negotiation. As I we need a class, a new school, a work class into committee, not a committee, in making sure, say, sir. The price schools no yen classify one to bank ran ha ye beka say obi o won kran san ye the price but obi e wo kura hodo so asutinum nipa nyamoanom alata line num ebreminum baban atikipaku up to now since 2009 this year for ye since 2001 it's been implemented here. Apam wan kasa wo ye we wa ha woni class e wo kranza mpu ye fa kranza south nko a teacher ni okokwa woni ba bi obeta se onanto you ho fa moto recently for one year accident wo wu e wo moto onanko kwa no nya adetwa enti saban ne kasa obua yes e be tinya diatum anso nyema be bi ho a yihu ni se enkoyi maticha after now no na yidi we teachers di time I say the teacher for welfare the other woman telling a young mu fine yet in your trade no like you can't school for once about the need to be because I buy the big initial be buy and I one education for example I buy the 3 bars by the time I was a paper for also that 3 bars need to a school focus to not teach any agent appointment me what getting a quarter na the school more the you say Sanya win na dia MYN na ematic test man intimi enkoso asat now abanyi or the laptop aba but already a primary school for moto sumpo won kranza haya primary school for nyanya what you on sika since 2021 obi anya sika asat now ye me kan say ye di aban yina be bua ma aban djuma akoso na so say sa aban kase ye be ye we amayen o kan wo public o kan wo ni paranim say wo be ma yi teacher fo we na eboa mayen onya boso pe e ma teacher ni no ni cost of living e cost because abusian fo tie radio won say aban say mema we o china na wa ta ho won kiremu yi o no wa ta ho akoma ya de a enuru sa ye ku teacher ni bia so ikofini because on ni mo bra say le sen ko sa bra. As a young teacher, the teachers are more young. Say, you was a near maybe in Costa, you never mind young teacher, not when you're at Tradia, you will. Mamma was in me. Last 2 days, NTC they report me by. Say this year, 1 year under 1 year, teacher for 10,000 and every Ghana, Echo UK. Teacher for your teacher for Moko Yuka, and you wanna have been a experienced teachers or more trained teachers. 10,000 and every Ghana. I could look at some my and you can 1 year can you? If you call Canada, if you call even Sri Lanka, if you call Grand cancer for possible condition now a walk on na a poor teacher in it may cost. The teacher will be more grants or more being more teachers bangro. Teachers bangro, no teacher for one community business. Okobi di se fiema, okobi di sika, okobi di se kwenu, okobi di se klubi ayi nkurasi kakra, yese ya tikeni efili oki apot na because me ko bremi accommodation bi no what tikeni betima nam. Ti aban si school say na nke se nko di school big camp on betima. Presido. Mo papa
ye nti na kyese de aban ye ni abira wo kan bia no na de keke ya wo de yen enya de betimi abam se de wo kan no eno yewura owusu Victor wono akure ya no wo sofo na wote se wo kyerɛkyerɛ yen se de ehonsem etie no dumienu kase na sompa fie ene egusu a yɛde ɛsomwo na sompa 90.7 yafa dwumadie bi ato yɛn ho so sɛ yɛ homework a ɛwɔ sɛ yɛyɔ esan sɛ uyi wani asimpuna na betumi ayi oyɔnkɔ nso de ne sɛ ho nti aban no ne dwumadie ahodo a wodidie ɛde aboa sa ahonedie mapa ebetumi atodwa ɛwɔ yasetenam na wɔse wosisi agya bia de adom yɛn aboa abɛɛfo de sɛbi uhu sɛ dan ne si hɔ kora no wa aman ho a uhu sɛ yɛ agya bia wonte pampan bia ye no bɛboa ma ahonedie atumi atodwa ɛwɔ yɛn potamu wɔn mo hyɛaseɛ na nsɔkɔ wie no wɔn mo anwie sɛbi enam saa yɛ so ma ɛma ne mmɛma nyinaa ebi kɔ border so na ebi kɔ wuram na ɛnyɛ afum na wɔn kɔ akɔgya wɔn nan na sɛbi o ebinom nso tete amanfo ayerenom ɛne amanfo ɛmama ne wɔn mu nuamanom ya asɛfem paa wei ɛnyɛ ne edi kan bonsu ebisi donkronkwanta saa na akɔ emiamia ahodo nso a wo mpasua so ka ho aminim sɛ ebisa ɛkɔsoɔ ne no donkronkwanta sompa 90.7 kiri no bo wura hɔ ɛkɔkɔhwɛ agyanan bia Ghana First wo mu sise Middle Belt Development Authority wɔn mu asie ne nso aka wuram ne wɔn mu nya nwieye baabi kura yɛ abu agum na baabi nso wɔn mu asie wia penti de politank asi ho atofa su afa ho kama ne nso obi ankɔso na fuye ɛna agye hɔ afa na ɛkɔkɔ wieye no yɛ ne Honorable Paul Yutan edi nkomo wɔn na yɛ assembly member ɛdema donkronkwanta electoral area ɛna wɔkyerɛ sɛ no kwasɛm ni sɛ aban timi yɔ no wɔboa wɔ mo anka bɛboa paa nanso wonya nwieye nti no ama ebi no de wani ɛne namammeammea yɛ no nso ɛnhyɛ nkunan na ne asefem koraa yɛ e-blocks a mampani dada adwa mahama apɛnso wɔhyɛ sɛ wo sisie ama anka double track betwam nanso donkronkwanta de wɔhyɛ ase na esei ada ne baabi de hata aburo ni sam wɔ momra ɔno abo imano akwadwaje kum adaworoma ɛne nti na wɔn san to aba ɛde ma awɔ ka kyerɛ aban sɛ yi block ɛwɔ nkwanta ne de wanwa yɛn so ebetu yɛ hofo sɛ na ɔna abo kan as an MP ɔwɔ so wɔnya backing bi in power ansa na sika bi a ebi a wɔpɛ a ebetumi akɔ animu no ne nsa aka backing ne de ne ebetumi aboa no sɛ yɛ to aba ɛde yi no sɛ MP but ɛtɔ da dwumadie no bi wɔ anasa lobby no bi wɔ hɔ no ma gise backing ne firi aban mu ansa na ne nsa atumi aka Ghana wɔpɛ no yɛn nyinaa yɛnim sɛ e-blocks na aban no esi no na ɛnyɛ common fund na ɔmo de esi ne ɛwɔ ho edi kan no ɛna sɛ wɔn a na ɛkɔpɛ sika a ɛnyɛ aban ankasa kɔfɛs na efiri deɛ ɛnna mi ntumi nkyerɛ because na mi nim sɛ aban no esisi e-blocks ɛma communities wɔn na etu na anamɔ no onim sɛ nea ɛkɔ nti sɛ wɔka sɛ wotu wana wɔn kan sɛ wɔntu wana ma wɔsɛ wɔtu wana mo ba sɛ ebi akwan a wɔbɛfa so ɔbɛnya ba kama ne nsa ka sika a wɔde bɛto aso no ɛna ɛyɛ sɛ n'aban nipa wɔnti wɔntumi mpɛ ba sɛ mɛka sɛ bengyi ntum agya menni hɔ nom menni sɛ na wɔfa so pɛ ne sika alright yɛ de adesoadeɛ na yɛde tu n'anim dɛmmerɛ bi a wɔba ha nom a yɛkɔ no hɔ nom a yɛde tu n'anim sɛ kwan a wɔfa so a ɔpɛ sika ma ɔmo bɛyɛ saa project no wɔn na wɔn to aso nyɛ mma yɛn but yɛntumi ɛndi n'akyi nkɔhwɛ sampa wonya sika no wɔ ha na ade nti a ɛnsare mba as an MP ɔwɔ so wɔnya backing bi in power mo ɛne a wote yɛ Honorable Yutan Paul wɔn na yɛ donkronkwanta assembly man ɛna ate sɛ no wɔ kyerɛkyerɛ mu no sɛ de amo ne tam no ɔne enim baabi a ne to kwan no ɛda nti wɔn ntumi mfiri no abo imano akwadwaje kumachi abra a wɔn a nenim baabi a wɔhwɛ sika wɔbɛhyɛ donkronkwanta senior high school yi block na se ɛno ɛne ensɛm a wɔn de etudwa afei yɛda so agyina mamerenum ɛwɔ kaseɛ no mu no de wura bredi number 1 Sompa community development gala yɛfiri aseɛ bɔsome ɛbɔ no ne da na ɛtɔ so mienu ɛde ba boboa bewura mu a koyi sɛ yɛwura aheneme a ɛde dwumadie no nyinaa ɛba na wieyɛ nkurotoɔ maako dunsia na besi akan yɛkɔ wie na ɛka nan na nan no
wɔn mo san kɔpere ya na ewie ɛsan kɔka emu mienu ne amaga wɔn mo hyiaeɛ no bredi number 1 ɛna nkunim yɛ frankaa no wɔn mo ekutaeɛ ɛnɛ wɔn ba fidua mu ha bɛgye wɔn bɔhyɛ boa mu adeɛ no yɛyɛ 3000 Ghana cedis a ɛkɔ ama playing body anase team na wɔn mo so nko anante nyɛ wɔn nko na baeɛ nana kwagye ya wɔno ɛna bredi ɛkyekyereɛ no ne nsa ɛna hyɛ na nana di mu bia fe bredi di kuro nana nso bae saa nana woyi nsuo afe bredi asambere man honorable Adams wɔ baabi ɛna capito nankasa captain Ewua Ernest wɔno nso ɛbaabie na ebinom na deda wɔn ma no sɛ bredi die aduro kurom ebi kura se kana fama wɔn de aduro paa na agye ɛna nana kwagye bɛkyerɛ sɛ wobi si aduro bia ni baabia ɛkyɛn sɛ pani ɛhyɛ wo nkuran na wɔtaa wɔ akyi na atwa wani ehu no ɛno na ɛhyɛ ɛmabunu no nkuran paa mo wɔ mutimi di nkunim na ɛnwoma ɛda ne wura no na sɛ asɛm a nana kwagye bredi wɔde to dwane etu anamon bi no sa anamon no ɛde no munyama na sɛ ade papa bɛbɛ kuroma ɛsɛ sɛ kuroma no ɛtae nipa koro a wɔkɔ akɔyɛ saa de no akyi sɛ assembly man sɛ committee chairman sɛ mpanyinfo a ɔmo no saa de no ade papa nko a ɛmfa nim gase mmra kuro no nko ade a ɛsɛ ɔmo support ɛnyɛ sɛ bia ide do na babɛgye cap no ɛnyɛ aduro ɛnyɛ bibia bae nkunahyɛ a yɛde hyɛ nkora no ɛne sɛ mebi sɛ mebi gyina park no so na sɛ prayer no hu me sɛ megyina park no so koraa the way ne ho keka no bɛfa si a bɛba no ɛyɛ different so what I say enti yɛbɛsrɛ sɛ ɛyɛ ade papa na ɔmode bɛkuro no ma mpanyinfoɔ no ɔmo supporting nkora no na ɔmo ma nkora no ahoɔden sɛ ɔmo bɛtumi akɔyɛ deɛ ɔmo yɛ no so deɛ bɛfi ɛne a wote yɛ ne mfoni a ɛtwa go no yɛ nana kwagye bredi ne nkyekyereɛ nyinaa pani nsa ɛna hyɛ na ewieyɛ no tenene ya wɔ no nso ɛba bredi team no community no wotua wɔ mo ano Ewua Ernest ɛkyerɛ sɛ ɛba stars dia wɔ mo wɔ bi papa wɔ mo nim de ɛba bɔɔro no a ba bia bɛfa bio mbetumi abɔ ne wɔn kipa nso wɔ bɛkye na mmom sɛbio sɛ wote sum mu pa na wɔbɔ ahomatuntum pa yɛ obi anhu ba bia wɔn mo hyɛ no adaworoma Sompa mo ana mo ma yɛhunu de ɛkoi na drone yitwa na enam TV so enti mo mpema ma wo mo nkodura chiri no betumi aboa atra madrede nyina ne nyina yɛ sɛ mo bɛ so wo no masene ɛno nso awareness capito sei no wɔka no yani so di won dia so pa me kasa me ka che de a che ne mba ma ye de a che sam bu aye pa go ha ne de kasa ye tena abobo de mo aye che sam mo peba papa de si go bo ne de ye kasa ye ba ye bi ye ma bo ne kama nso do kwa na ma za de wa ba chiri okay asa ba bi sinti se mo sem bo so mu abo aye de a mesere mo nyi ye mpa na mo aye na mo bo aye so ye ni mu moda ni mu masoda ɛne a wote yɛ awareness a wɔno ɛna yɛ bredi number 1 wɔ mo captain afei ma memfa nkonko wie ɛwɔ agriculture hub wɔ mo dwumadi a wɔno mapa ho ntema na tachiman ɛna wɔkɔpa ho ntema na wɔkyɛ sɛ wɔhwɛ kane kuayɔ na wɔde toto sɛ deɛ ɛnɛ kuya ayɛ den paa yɛ asane so nimu a wontimi nwa na asefem na sabio ansana wobetumi akasa yɛn so a no na wabɔ kɛhyerɛ wie ɛno nti ɛna wɔno mo nso ayɛ krado sɛ ene kuya no amabunu ani nye ho emaba awampe na kama yesa akwakoye tete hofo nko mpanimfo na eye wono munya kɔwie a na kyesasa na nso mpanin sese enkokora ne mrewato sa emabunu emaba awano ndiem ene eba na wonom ebumaboa enkyerɛkyerɛ afi asene so te sisika eno nso wo mo de so na adomaboa ma sɛde ye pɛda akye kuayɔ na wo man ye kibremu ne kuayɔ no ebetimi atena hɔ saa pani a wotua agriko dwumadi ya no yewura George Enchubu Asiakon eto nanum to sei e de kyerɛ Sompa nsɛnkyerɛfo Mupa wa na omwa eyo munuma na Sompa omu munuma no yamu mo kwanya na infant pese ne pese so komo mfere be mu business no ebituma yɛ sustainable atna ho na atna omu kwatini akristi employment afankofo and through that we mu say so pese o tete enkofo efe you to among one entrepreneurship wa enye only about a woman in no we mu to about the play but be a wo yes a woman in entity no so but we no be a very conducive wa you can be onya okekane da fungia obetundia agitantity no enti enamtoma agura ye ne pani fungia ni huse
ɛho bɛhia sɛ ɛbɛtena yɛ asim na yɛma edwumadi na yɛdi no yɛte ya no ase half state no ɛbɛtumi yɛ baabi a ɛbɛyɛ conducive for young business and new business bɛtumi athriving ɛno na ɛka ho ma yɛ move to this new place a ɛnɛ ne yɛ commission na ɛyɛ place a sɛ woba ha aside sɛ wɔwɔ deni kyerɛ yɛ meeting space no yɛsan so wɔ cafeteria attached to it a ɛno no so yɛ baabi a wonya abɔfoɔ ebi a startup wɔnyɛ obi a wobɛtena wɔ bɛ co-working space wobɛtumi wobɛtena hɔ na wɔde odwuma wɔnya abɔfoɔ bi wodi mu sɛ wobɛdɛ ka modi business ho nkɔmɔ ɛde business discussion bi a moba yɛ cafeteria wɔyɛ fɛ no paprama so cafe lunch woba hɔ a wobɛtumi wobɛtena ase na wɔnya wɔsomdue internet wɔ bi a wɔne wɔde odwuma dana wɔsane no ɛne nyinaa ka ɛyɛ nisuade hunu papapa na agriko wɔnom anya ewie no wo che se wo mahu bre a amanfo bre pa enkankan ne se wo pese wo hye bibi ase eno nti wo mo de cooperative aba ye betumi aso amansan asene se wo pese wo hye bibi ase se kua na bibi etesa wono maso wasene eno nso wo kan ne sei. For the first time, at the hub, they established what we call Startup Cooperative Credit Union. So with the Startup Cooperative Credit Union, what they say, you got a startup business. Even Ghana is to define what a startup is. Financial institutions will be crying ready to make you go to what's here. Now, yesterday, you know, businesses, yet the business is no more one of the how business is access to finance. Now, finance, the young data I am on to see I set up nationality and standing in the gap of financing of startups. I'm a talent. So the startup cooperative in our back. Tell the startup now come more boom or more every year savings. I say obedience I was a Onyalo and Onya support through the credit union. Credit union never set up a committee, a credit committee and a loan committee. And it's a startup way in Yamwa. Now I go have a cooperative credit union, this is anything. And for before credit union make me amount of support, I think the one hand to say I go have. Not as a business and a business in your support. Now support not making I support a bit nationality. Those support people who are the more piano, a bit Yambuama, offer to read the first of it China, an innovation hub like I go have no, Yadiaba, you need a little not startup community, at no for the first time, at a hub, and we a hub, at the papa, a day bunny bee, and I tell you, and to both your coin, in power that agricultural harbor, one of our huntama, what they told and central for any mono. Na ninyina nkamfua mehweya se wonom benya mizobi ana 5G e de aka hub no ho e de amakuafo nanso metoto mania no 21st ho na menya bie obo nyesuro ho ana asa sompa fie ha enti wo hia 5G energy drink no a ebeye oyie pa hodin bia ayira no ebesan so aba bio jensin wongwara na wom grape ne grapefruit wom ononom a ebo amade ayemre nyina esan so ye den adwuma wuntumi nyo obeye kura ama obese yabo yensem e de ama wani betie na be hu sensembo no na ye wa ho enefire ebio 5G echi no me koso na masanse wo se obeto no wato ne factory price e Atiko home stores provision mu niam nyina ho na wo ebia na uhia solo machine kafo echi de motobro ni nyina obenya wo pentoma efiabosia etwa wa sine yiwan me ba wa abrochire ana staff nom de yepam bia okoho abenya afi fridge TV electronics no Atiko home stores na wo enkransa old magazine ansa na bedru pokudum filling station eho ya Atiko home stores wa na mom won kan kire se wode ebetu kwan won de wo se to ne factory price usika so atuatuaje de wo sa na hwene so wode ebetu kwan no last chance travel and tour won mo won kan achemota kisi emergency ho akof me plaza num na afi Kumase Church of Christ asoda ne nhwe ni mu pe eno nso eye Kumase asante mantem mu eno de na ahwe obu okrom Junction hwa eno ane se won won bedi nkomo minnim man a opeso okoso a wo mo ne ho akwan kire de be ma won krata asemnya na de ahye won mo nsa 0543 565 968 wo ma homa na eja wonom enye oso ene ememene da enti na ase no ye de akwakoma awurade eda kye na ebe ye adwuma Bojebo Ventures sikasem bibia wose braha Fidelity Bank, Eco Bank, Access Bank, FBN Bank, Car Bank, GT Bank wo agent ma wonom
wono akure ya ye ma no sika firi aburuchire zipay ye de tum ne se wuyi ni Ghana cedi eye bafua account no bank bi ewo G money ye wi amawo eto mu abo se wutimi yi to mobile phone so abra won ko banking ho enkonko san lai wo ma dawroma ene wo kan ye ho awie ye bebe nsem no ema wo afi na apese obi clinic ya ene Grace Gas Medical Supplies na akọ de de fa ajanan jonso enteso de kwama doctor na ohu yade etie enso ana thermometer gan ene de de hye ya motoam bibia ye de besese nipa hu na kwa no babi achimate wo no Grace Gas for na eton asafo agya brosa no esoro pe star school no hwe animu enkransa adwira kwan so wonsa ebeka won wo mo na kan ye hu a awie agya pia pam dada meje brebe nsem no ema wo afidie ne funuma wo ba da obofo ma akua boachewa sempetia birthday no still a homframa enyansaye na ochinchim no se ye ko YouTube na otime try yen wo ho na se si a yasode kura betimi asan akwa akohwe de ewe oya DJ Systematic ene papa tosumo wo mo adawroma owa hene champon Ebenezer Donko the maestro na naba kefa Isaac Tachi wo mo nyina ne abawasara eka yen ho a yaja yede edom mo na ahwemfoni no na hwedron a etwa ya Navis Multimedia wo mo adawroma na yede besom yede wokọ na awiabrei ya dan ye ho ahu nwom papa bi na de ne de hyiakam ya ma ne yakọ na mmom ye wawoda ye mo wawoda die pa Eham Mohammed Star School na akọ enne ye wawoda ye mo wawoda die pa Newtown na akọ awiei Sompa ema katuapa enti emu katuapa no ebimra wonso wo ho Utie Sompa 90.7 FM. Sompa 90.7 FM. Yankwani radio station na yaba. Yanjina amanyokuo biachi. Yaba se. Yade nokre besum yamanfo a.